Asaase ni aboɔ den mayen Mogya nananom hwie de to Ɔman Aduru miniun soso se yɛbɛyɛ bi atoa so Nimdeɛ ntraso nkoto-kranne ne pɛsɛmenkomenya Adie mbramu de mama Yɛn Ara Asaase hɔ do atomu sɛ Ɔman no ɛbɛyɛ yo Ɔman no ɛrenyɛ yo ɛyɛ nsɛnnahɔ sɛ Ɔmanfo bra ne ɛkyerɛ Ɔman no ɛbɛyɛ yo Ɔman no ɛrenyɛ yo ɛyɛ nsɛnnahɔ sɛ Ɔmanfo bra ne ɛkyerɛ Ɔman no ɛbɛyɛ yo Ɔman no ɛrenyɛ yo ɛyɛ nsɛnnahɔ sɛ Ɔmanfo bra ne ɛkyerɛ